Yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube. Midin ede edusei. Mefa Asante Heritage TV efidi kesi so na mabo ramen chef kesi na me shade oti crew. Ene krari, ene brari, ngoma so na se tutu abibio kuntun kantan bohu na maboshi na makwa asankare na mede nchiasoro nkwa akoma me ame maame owo me na abena chirewa me kire na asankare manhima one nananom atena nkonwa ewo de asankare traditional council no emu enyina mefa efidikese so ede nchiasoro nko ama kwabere wawase ehene ono aso na ye otumfo echem ehene me kire nana yaw osupanyin abebio mede nchiasoro nko ebefa efidie so amanoa eburu mefa Asante Heritage TV efidi kese so edi enchiasoro nko ama baafo kwaku amoatene gyache hene ono aso na ye otumfo achia mepanyini oni ni nuanom na amensa bonsu na akase hene ene nana kwabena inti bekire nana abodom hene mema me remfri nana sapon kumanyini a oye monre ehene otumfo brempon mefa efidi kese so edi enchiasoro nko ama sa anyimfuya eburu mo na mo se mo koma nana Dormaahene no nyina mo mre ha mo metie mo hene nana agema badu Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro magana koso se wate waso masem nana agema badu otie me nana ba ka Effah echewo efise wo nyansem bia ni wutim na waka asem ama ede asomdue odo enkamomu ene asem siesi aba Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro magana koso edi enti ne esi ahemfie edi enti ne esi court dan ohene enya asem bia no de na no ka enti watam na wudi mi no me yenkame o wo hene na wadwen ye wo se wudi na chi edi matem no wono tie me wadwen ye wo se wo ka nsem edi agumadwuma na ba ka Effah madwuma me ye makofa edi aba me aba beto e na mo ka se miniro mo ma me mfa bi madoma afesu so maduro me obi anto na maduro e me obi anto enka wo na woka nipa no ni nnwuma mu e na wono ankasa ese na duro eduro a me ntanya ho advert enso da bia me make sales na Dormaahene ememe wo na hemfie ni me wo ho nyina da ene wono ma fe na wasisu wono nyina mekọ na makọ akoma wono maduro Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro magana radio station wo de wasem koja se emame ma ho emeton aduro ana se wo de wasem koja radio station se me ba ho a yemfra mo na mo mra medi mewu sa nipa we e na apesa Dormaahene ti o Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro magana koso afi wate nana Dormaahene ahyase e ka asema ebema Ghana yenya wodo enti watem didie no emu na sese nana Dormaahene fanya nsafi ana Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro magana koso nana Dormaahene me dase wo ho wahyase e ka nsema di odo asomdue ni nkamba mu ba asema epeja Ghana ni monyam na nyese wo kofa obi ho tan akokeka nsema ede yeti ebemubom wasem we emu ade pa na mamenkire omu saa mrantie bi no ma esi yakasa ma wono wono manya ntete wo fie dedawo wato oni awe woni abusua papa bi adem enti wode ya ne se obeba bedi atem agu wono mani mase na ohene te se wo ye de wudi eba bebata ho ama wo nso wakwa akodi wono machi ama yakase Dormaahene embom suma na tesa na ode tete ne ma fiseme bire bia ya meka se enkoda na di wachi no eyewo na wotete wono mo saa sade me nana ba ka Effah wonkoda na obo medi a ne epese ye de me ebeta nana kwa mebafo ye otoso nan enkuranza ni monyam no sa pepepe na nkoda wono mu di atema kese ka mfreni man semesese ye ka ewo internet yi so no ye di wodi bebata ho enti nana wada roma sese wahu se sa nkoda no ensem a woka ene de wo ye no nyina nye enti woni akire biem emeke kan sembi ewo internet no so a eno ne de Ghana fo nyina ehwehwe Sapono ye a Asante ye a nkran ye a bebi ebere ye bia enro
Magana koso. Unim asɛm bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ ɔhene mpo woyi wano na wɔka bie meme nananom abakɔsɛm sɛbio ɛne sɛ ɛduru berɛ bi no na yɛpɛ apam sɛdeɛ ɛbɛyɛ abusua bi ɛmɛfa me nananom akɔnnwa yɛkyi akoa bi hyɛ ne sɛpɔ sɛbi ɛgoro fa ne ho a ne yɛde ne nso yɛ saa apam no tete asɛm o na sɛ meba bɛka saa abakɔsɛm yi na mebɛka bɔ ɔhene bi din sɛ ɔhene asemasi wo fie na me nananom bɛyɛ edi gu ohini bi wo fi na so ohini no busuani wo na wo nana e na me nana bɛkye no ede ne yes ade na mepacho bɛyɛ wo de edi ade afra de sa abakɔsɛm yɛnka ne nne enkyira se bebree ade a very very dangerous afei sɛ wo kyerɛ obi ase ne nso no ade emu odu pa edi nana ense binum se na ya yɛ pɛtie Sabuno ye ya Asante ye Asante ye ya nkran ye a baby ebere ye bia enro magana nana Dormaahene wada Roma o animonyam e friend say animonyam ne pa achaw ye mfa sika nkoto animonyam ye nko praise sa moye bu animonyam ye nya free ye nwuma ne ya na monturo mu ebia ne de wa hyase yi nana Dormaahene wo ye ohene a sanya wo nsem kan ne wo nkomodi a mrantie wei eye oyo ma me nka me endo so one time me ntiro de ntia ohene a wutimi kofama ma wodi wukuro manfo ekọ sisa ewure e wo fen bisa baabi a bifiri se me de wo ye no maye ne bikuro ma breto das bi nyina asi ho ahoni die ene nyame so mpa nenam enu nti ohini bɛn na wo ye we ya ensesa ke ye ndosew nanso waye wo kwa asafo dwuma na wie no akire nsɛm no emfa nka mu ba enti so hya asia keka nsɛm bi se ya ebema Ghana fo nyina bɛdɔ na Ghana fo bɛde wa akɔpem se e wo internet no so no wɔn mo na nka bɛhya asia de wa ba bi kampo na se Ghana fo na bɛhya asia e de watwampoa na nka wabayi wanu akasa wo de wo ye wadwuma enti obi anhwe de wanfo ankotwa mpoa na wo ye de bɛboa wo manfo enye de bɛkwa kotiti obi ani monyam so saa de no na nka bɛma wani monyam da adi pa ɛkyɛ sɛ obedi sa ankora we no machi ne fusuo ma we no ma wɔka asɛm a otisi wɔn ho achi a wɔntimi nwene na wɔntimi nka asɛm nsi asɛm so a agye sa atem no nana Dormaahene so kasa sɛ ye ya nana ohini bɛn no so wɔte na konwom a ɔno nana wada Roma wasɛm wei eya asema said ye wo kan asema emfa asumdue ma me ma ne cover no menya na nka wo so wo share video yi na waka kire wo no medi Dormaahene achi a wadwe ye o se obo na Dormaahene ne se ohene bia ni ho na konwa eye punwa na sabi ope se obi man no na onfa nani monyam enya de mo ye no mugu na Dormaahene ni mase first no na nka mo pese mo dane no eye no bono eno na pese be kire mo se ye nye saa emma kina nko ye nua man no mo kwa awade a na enkoye te se obi ba be kase oh bunofo de won mo te se enso na nya bunofo domafo ene won me di na Dormaahene chi enti na Dormaahene wada Roma ense bi sei na me patie ense bi sei eni asema wo ka birebia no edi mpuntuo ba Sabuno ye ya Asante ye a nkran ye a baby ebere ye bia enro magana koso na wo wie ni sa no na wo ka kire wo mrantie no ya wonum se wo ye bro ntempem a wo committee na bloggers edidi atem na yebo wonum abaso no hwe adwuma nkranza katakie ye nana empre dodo se na makomiti abo na baso da bere bia wonum edidi atem na wo mrantie no ebo wonum abaso nkranza katakie eka asem na woni ne nyaadi mpo a metiase nanso nkranza katakie emma internet no so emma media atem fi so fi nkranza na nana Dormaahene wo mrantie no nyina committee na ye mon nkranza katakie din ye monabaso agye wonum edidi atem no ene ye hyeda bo wonum abaso enu nti na ye na ye bo wondin ede bata wo no nana tie bituwe metan asem o mentan nipa onipa bia mentan wo adeji na wo se metan wo die nti na wo se metan wo eye asem a wo ye ne de wo ka na mempe enti wada Roma se wo be hyase na wo nsem bi sei wa kabere bia ma na toyasum ensem edi odoba ensem edi nkamu ba ensem a bere bia no ebe promote ya mamre ne ya mane ama Ghana asumdua ba eno ena ye de ye patie die nti ena court na mu ensem bebre wo amudi amuma kwan ema ye mfa camera nsi so eba ne saa edi wantwantwi beba mpotamu enti ohene enye nsem nyina na atena camera nim na woka ayade very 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 important ena wo ye ohene na brantie bi bewo na se sabi preduasa wode nano ka sabi abususam ne mfrani mansem a wo call it to order na so wonim e gankura we
ye de wano atoto wanumu ama sebe ohimpa te se wo ukọ bedwama wo kasa bia obeka no nanka eya sei amamre amane ama asande entamutete ene ako aba nanso nana Dormaahene aseda ka Nyankopɔn se wahyase ka asumdwe sem na wo bɔ asumdwe ho dawuro na wo bɔ Ghana mpunto ho dawuro we ni de nana Dormaahene Ghana fo epa afiri wo ho Sabuno ye ya Asante ye Asante ye ya nkran ye ya be bia ye bia enko magana e magana koso